Se kase sayana ana se kase na sayana sayana me ye konfo a me wo asantimamu a awieye brewe nananom ene aboso ni nsuo ayimi ababetna a me di dwumapa ene dwumason a ebo asantiman ene empowiase afana ne Ghana man nyina se bibi hawa enye se wo frɛ me a na ma kyerɛ bibi se na me ya ma se na me ya ma ntumi charge wo sika se da bi wo frɛ me ya sika kakra bi na me ma wasende na me de ya bisa adi nka ya hu de haw adi nka ya hu de wiase wo de akute wa brabo a ama bread house no wo bre na me wia me ne abosom na di hu kita ho ama abosom na kyerɛ me se me mfa wei emfa nka ho na me de aya nwanwa adwuma ene nsankyerɛ ne ma wo nso so wa brabo no apagya mo hu se bibi wo be enti nya se wo frɛ me a na ma charge me nyama adwuma sa me ma konfo bi nkwaje usika ni me ma sofo bi nkwaje usika ni me ma malam bi me daada me sraw se de wiase aduru sika ho oden sika ni Ghana oman mu ba bia sika ni ha yare akodi awo coronavirus ba ama oman mu aiden enti me nua konfo bi a woti ba bi me nua malam bi a woti ba bi na wo de wo de yafunu na Nyankopɔn kyerɛ wo se bra ya sunsunuduma na wo de komani bre e de sebe katashi mu asu e de ya wadwuma bu nkrofo jo musika Nyankopɔn bebisa me nua me wu agapade me wo me fa ba kokra nko empanyifo se dimpa ayese na hunya sama boa ma wadwuma ye in 7 days time me 7 days na me yema adwuma ana to etiefo na hwefo samote ya na se 7 days 7 days ana me de yema adwuma no matter how your problem is o de asa wo se ya bu akum fo kra ye kokum wa fam number no for 7 days me meje kwata ene yare a me san na me nsa na o maso ye the oil hepatitis B HIV AIDS the oil stroke the oil kidney problem the oil rashes obi wo so anam yare bi hano gonorrhea ne syphilis ma me ne papa me sro abrofo nro ebre yare ase entu yare ase tie dia me kan ye abrofo nro entu yare ase ebre no ase fa number no san na frɛ me na me de yare ase na ha me o da ase sa me de aduro na send o 7 days na ho ato yo etiefo ne ahwefo me mama kwa ba ebatafo video TV so se mo ankasa mo nitua mo hu mi se maje makonya se ya eye me nipa ba ko pe Foxy baby se mo ankasa mo nim se se meje makonya se ya maka me hu dwumadie maka me na emu mesrew ye me pese oye ma me ne se subscribe ne share e fa ma me wati na emu subscribe no ade ready ne wo no umia so na adoma na ba na wami adoma no bo se o na ba beto so na yeko ware yase me se mia me dia oboa nene maka mu dwumadie oboa nam akohia obrempon okatachie obema tadwa bi se de bia moye no se mo twen oba ni kofa na ba yo se de me ka kire mo no etiefo yaba se mo amohwe menua be me ya wote me nsabo nkunsu ya be ma ni monyamfo bra me ma wakwa baba tafo video TV meje so ma meje so bebre eh wanim na enyam sei mama wasere o grandpa cho konfo me de ya na mudi ne soso eti say ya etiefo ni ahwefo ehwe wotafo video TV so me pese me bo udi na meti ti me pese wankasa de udi ebetudwa ama ahwefo me da was min aba e frɛ me Nana Sayana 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 Nana Sayana na je say eye komfo Sayana ana se Chief Sayana komfo Sayana Nana Sayana de odi be frɛ me bia meje so na je say udi na ye Sayana yo ahwefo ne etiefo se de ho ka no se ye frɛ no Nana Sayana ene maba Nana Sayana aso ne so nana mati Sayana nene mabe pi na so ne so eti nana me pese Sayana kra wo ne hwan wo ye dai ubema etiefo ehu medinkan ma obi biara kwaba wa wo hwe me safe na wo de ato afidie so a wo hwe me a medinkan a kya wo na mama wakwaba na masere otumfo Nyankopɔn hira e de ama wo medinkan ka kya share to Tafu Video TV no share ne subscribe we nso a share Sayana TV GH share na nso subscribe na comment bi kire wadun afafa ho bisa me kire wo mu ama wanyante ase ni aba se kase Sayana ana se kase Nana Sayana me ye konfo a me wo asantimamu a awieye brewe nananom ene abosom ni nsuo ayimi ababetna a me di dwumapa ene dwumason a ebo asantiman ene empowiase afana ne Ghana man nyina sir ene nana word me den papa because we see awieye brewe said ye Nyankopɔn se yi ne doba ne maaye no na yesa wo ya yesa wo ye Nyankopɔn doba because wo kasa no de Nyankopɔn chia na chia wo tiefo ne wahwefo why are there eti that means who nim se nyame wo Nyankopɔn ho pa nyame ne boss ro bo asase
ɔne ne bɔ nsuo bɔ wiase mu bibia nyankopɔn wo ɔne ne bɔ me bɔ na me wo pa na na waka wo se awie ye bremu wo na nananom ayi wo se beboa wo mo a wo mu hia moa na emoa de se ne Ghana ye we enkrofo hia moa bebre obi o ha wo pesika obi o ton ade ye nto obi o ha se bi wo yale obi o ho no mo akere se ni kuna gya no obi o ho no ma woni kunu obi o woni yire eti waye nipa se awie ye bre ye yi wo se beboa nipa yi de sani ma ya mi keke nyina emu die hin pa na wutimi ye na mu die hin na wutimi ye ma me ne meda wase pa me ma me bi a wo hwe me papa bi a wo hwe me mesro se ye be kwa wie ye mremu ma wani na ho fi se atorofo adifo na dooso obi wo ha otowade a ye nto obi wo ha okoje visa obi wo ha okoduru ho ye be ma na ni picture akoda ne ba obi wo ha wo ye oba okoduru na ni picture akoda ne be ma obi wo ha court asem ye de ne ko obi so ho a promise and fail obi so ho asunsumu aware ene ha no obi so ho ayare physical ene ha no hwa obi a ne be ma awuo de awuo kra me waduro ha me de ma wa acha na me nsa obi ma ne be sore nana ba cho so odu am wo pa kire sesebi be ma ne huntimi me ba me se be ma wo huntimi nsore na wo de wo mo adwuma kra me se fa number no wo de frɛ me nana e bia me de me wa brochire nana me ntumi ma frɛ me e wo sika kakra me charge wa me de be padro no na me de aye na me de asende ba bia wo se bibi hawa enya se wo frɛ me a na ma kyerɛ bibi se sei na me ya ma se na me ya ma ntumi charge wo sika sei da bi wo frɛ me sika kakra bi na me wa sende na me de aye abisa adi nka yahu de e haw adi nka yahu de wiase wo de e kuta wa brabo a ama bread house no wo bre na me wia me ne abosom na di hu kita ho abosom na kyerɛ me se me mfa wei emfa nka ho na me de aya nwanwa adwuma ene nsankyerɛ ma wo nso so abrabɔ no apagya mo hu se bibi wo baabi enti nya se wo frɛ me a na ma charge me nyama adwuma saa yo atiefo ne ahwefo mesrɛ mu sɛ de nana sayana ɔka no ɔsɛ se wo frɛ na wo ye n'adwuma e wo sɛ wo ma ni ko abusa na wo busa ne memu ma wo na emu ba ko kan ye me de paaye mema de no ɔsɛ wo bula kati enti sɛ ayese ya ebe sori no ma ni nyesu obi susu ho amenu aba be ma no esori ensusu mu omre obi nsusu wo ho a be ma no esori nsusu ntimi nyina oba so ni sima mienu na wagya masa yare obe ma obi akofa wo yere enti wa wo sɛ oba na ni nsobo minu bi a wo hwɛ me ma me papa minu aba bi a wo hwɛ me wo fa bi a wo hwɛ me tutumiri ta fa me number no ba bi a wo bi a frɛ me wo de a wo ton ayento a frɛ me bien how dien e bi a wo de na ya ware problem ebi a wonso wo de no wo pe bibi afro bi ho wo kwa akopɛ favor afri baabi antika wo senka wo nya favor na nka boa wo mesrofa number no frɛ me me numbers na ye mienu me ma me kasa ne nwa bebre me din kan de number no atudwa na ma obiara a wo hwɛ me no wo peke number no me pa cho me number e ye 0558 me pa cho tie ni ye 0558 6565 6565 24 24 64 last number no 6464 mpacho tie ni ye eye 0558 65 24 64 mpacho me first number me second number nso ni 0552 04 06 10 0552 04 06 10 mpacho me number no me pacho me sure say egu afide no so ase entifa na fra me de how bia ka kire me memma konfo bi nkwaje usika ni memma sofo bi nkwaje usika ni memma malam bi medada me sro se de wiase aduru sika ho oden sika ni Ghana oman mu ba bia sika ni ha yare akodi awo coronavirus ba enti ama oman mu aiden enti me nua konfo bi a woti ba bi me nua malam bi a woti ba bi na wo de wodi yafunu na nyankopon kire wo se be ya sunsun na wodi komani bre ede sebe katashi mu asu ede ye waduma bu nkrofo jo musika nyankopon bebisa wo menua me wu ajapade me wo me fa ba kokra nko empanyifo se dimpa ayese na hunya sama boa ma waduma ayeye in 7 days time enu hia me 7 days na me ye maduma ana to wo atiefo na hwefo samote ya na se 7 days 7 days ena me de maduma no matter how your problem is odi asa wo se ya bua okum for kra ye kokum of number no for 7 days me meje wo
7 days. Me de mensa simachi na maba manim. Me mfa mensa nsimachi manim na makomachi. Bedi ni be queen se ni din fatana e fatana wa kono. Sabe minim dia minsuo omutumi ye. Minim dia minkwati atumi ye. Minim dia mabosom etumi ye den. Eye. Minfiti prakopa metena fidie so abra nanom mini omu ninkuta ho. Sabata se minu aba. Obi wo ho a ono soso ne de na adwuma na wo kope. E bia wo adwuma o propose. Ye ma no e bia watena police adwuma mu ko betete ye still a lance corporal. E wo sa wo fa san ya na me number na wo frɛ me. Na me boa wo. Na hu sampa tumi na nanom ja ho no e da so ye adwuma. Yo, na chire mu bebre ene ma oye nyina. Na still me da so wo questions bebre because obi wo ho a obeka sasa asem no yanka oye musa. Nana me pacho wo ba akomu no. Edi bese. Me ba akomu hwem pa amfie nwotwe mu ni. E ya ne wakomache. Makomache. Bosom no fa me na misua. E na ade no nso so mankosere mankogye amfiri obi nkyɛn. Me di firi Nyankopɔn so ne baaye. Ya wo me nsa bankum we. Edi 40 days ansa na me biem. Me biem no na ade creation na ehye. Eno na nne ama me agapade a me wo. Eno na nne ama me tumi a me de boa da saman no. Me de boa wiase man nyina. Okay. Ti me di firi Nyame so ne baaye. Yo nana wachire mu a nana me pacho wo ti se yale stroke yade ayalesa so emu dia because ye wo obi on oti mame yare kwata nko ana me nsa na o maso ye kwata ene yare a me san na me nsa na o maso ye the oil hepatitis B HIV AIDS the oil stroke the oil kidney problem the owo rashes obi wo so anam yare bi hano gonorrhea ne syphilis mame ne papa me sro abrofo nro ebre yare ase entu yare ase tie dia me kan ye abrofo nro entu yare ase ebra no ase fa number no sayana frɛ me na me de yare sei na ha me wo da ase se me de aduro na sende o 7 days na wo ho ato yo nana se 7 days na wo ho ato e tie fani ahwefo misrɛ mo telephone number no ene gu ase no komfo sayana ɛna me nua wa hu se obi su ho a ne yare no enye physical yare e bia ya to no sunsun mu na yade ayeden ama no nti nya be se wo frɛ me se yare na matam aduro saji o frɛ me se wo yare a me ji udin na ma ji wa bisa sika na ma ya bisa ahwede ntira yare no nyae na ma din kan ya amamre akun sunsun no de na me bia mama aduro na me de asa physical de na ma won so nya ho to in 7 days time wa wo de o stroke wa gugu wo na ase ahon no wa de wo de me se 7 days me de wa dwuma ma me nua minima dwuma me ye wonim de minimum de because what ben mikita tumi de se ka se tumi so emfa akola ho Yesu Kristo start yen senkyerene na o mfie sen tumi emfa akola ho obi o ha wanyini wanya be na 9 years nso kɔ no ha obaji usika adi obi o ha wanya 120 years okɔ no ha ontumi nya hwe ma wo mesra o men kasa me ya akola nti we kra onya tumi da be na akola kitwo we ma men kasa mo nkyerɛw yedie enye nso hwe bi a ya twere yedie enye nso hwe bi a wa twere na watwa mesra tumi no mikita bi o de amwa a ope no frɛ me o eno kura de nana ye wo akura na panyini te ho sa ehenti eno kura de nka emfa ho sa nana samre no enye Ghana fo nko ana ehwe TV a wuti sutafu we dey TV no ye wo ewiase afa na nyina ehwe obi wo akwantu eya abrochirefo na ohiamwa na wo fa telephone no na sa wo frɛ wa na opese wo oya ade ma na ekwan be so because obu obo beka se bia ne nua bi meye ma no obu on so obeka se o wo akora wo betimi a kyerɛ e bia se ne pese no so wo betimi dia tudwa ama abrochirefo na awu hwa ne nua bi a wo hwɛ me a wo abrochire a wo ama no ne sa wo London wo France wo America wo Australia wo Astra ba bia wo bia no mesrew minim se malam bi azan waji usika wasande usika ama no Ghana de o kyerɛ wo no anya adwuma minim se konfo bi wasande usika ama no enti anya adwuma enti ama waba mabu minim se sofo bi adada wo agi usika enti ama waba mabu mesrew hwɛ ade bi a wodin bia ɛwɔ hɔ ewiase ade a wodin bia wɔ asase so mesrew fa me number no frɛ me wo de problem e da so no wo frɛ me a ka kyerɛ me oh menua na me pa cho me wo Christmas so America me ye bibia e bia enye ye meje wudin aju picture ye bisa ahwɛ de e haw na me wia ma frɛ wa ka kyerɛ na bibi wɔ hɔ a ya kyerɛ ama me numienu na yatu ho na mo mpa ama wo nso so wanya wa hotɔ ansa na ta duro kra beba me se me yesi me ma wa duro a me de duro na kofa FedEx ana DHL na mpa cho na wasɔne so papa masɔne ye me ni ra kwan
me wo Kumasi Fadi. Ube drew Fadi, Ubi sat up a comfort Sayana, Akolaki Trapper do be me fee. Ube drew Fadi. Kumasi Fadi station, where we see so and Sayana, Akolaki taxi drivers are when I Mabame. Yo, here for near her for Nana de Nechi Atuda. Or see or Kumasi Fadi. Fadi a ye kay, Ufri and Craneba, Usi Kayetia, Usi Woko Fadi, Mampon Road, a one of Fadi. O shishena na sayana Mampon Road. Baby a ufri baby a se ufri techimai, ufri srem, ufri hene eba, usi swami runabout, o se wo Fadi. Nana achira o nechira kwa. O se usi formo a Fadi, o se wo pe komfo anana na sayana. Akura ya wona fofora wadampem. O tidie no nana sayana pe. Obesu nga no ma ne ma. Do na akura from small boy danger. I'm from small boy. Idea the friend one no small boy danger. Oh okay. Because obi kwawia obi ade. Na on pese obeji atum. E na nka me pese abribia no. Nka me ye adwuma na nka mo wo ho. Na mafa. Obi kwawia obi ade na on pese obeji atum. Omo ye boys me nsa na ewo dem laptops ne phone. Ono asan twa ne ho besesa na nado. Omo de ne baaye no. Ye bisa na on pese obeka no kre. Me obosum bi ho. Ye friend ye mfa nche kwaku. Obaaye odi bodua mienu okaba mu se odi fa akwa no ho na jato ni. Eni ntina me benya me din small boy danger. Ubisa Fadi akula ke to akra ka na wadro mami empanyifo se bedi akuni din fatana se be fatana wa akọ nyese biase me jato no man hu nyina awro nkita me license so be dey adwuma food and drugs board for my license standard board for my license mikita sumankwa hin otumfo asante my license a kyesa me ye konfo am qualifier itimitina santima mu kom menya konfo bi asebe sebe metim fichira na metim suo bi ho e bon krofo apo sebe nyama fu na medenam enye komani bra na medenam hwe me ameti ohwe na se me ho kire me abeka kire me ameti ohwe me ho kire me fi se ma boso mo hwe me aboso ne ba makonhoma na mum se me ya adwuma pa e dia ma na nso so ye yi ama na wo de se tano abani hia me yo and then now what a wow, what a fire, what a eja concerning somebody's eja stealing tum by comfort sayana it is the waka no opacha say what dey yira entina hokra na say so kro no aba waso wo dey bra enipa ni hokra fire the body eja immediately at once said by Marias here it is said the comfort sayana e ka no so motiefo ni ahwefo me de ha me ne se mu fi se bibi wo ho na de comfort sayana e ka mo ne nya adwene na mo ne me soso Tafu Video TV nya adwena me sere mase ho mo fa mo comment emra na mo mfre no na mo nko abisa na mo nkoje mo moa no se awieye bre no wono na yede na ba konfo awieye bre yede wa ba pa because wo kasa kire se awieye bre we yede wa ba na me pa cho se wiase yede na wo kasa coronavirus yi ba yi ahokire aba na wo bi ba neso so wo bi ho no mo a wo frɛ konfo bi na wo frɛ malam bi a wo si betua 1000 Ghana we si betua ho Ghana na mpacho wo waso ne yeso no sika sam wo ho saa na ma me da se bebre me nua bi a wo hwɛ me ma me bi me papa bi a saa bre wo hwɛ me ma so ye me nya fa sika beji sika wo ma so ye me nya instant money e wo ma so ye me nya sika duro e wo ma so ye ne mo me yesunsun mu sika no obi wo ha won ti ase akire na adwen bebre ye ka se sunsun mu sika wo ho na akire wo e na sabe wo be pe sika de aya adwuma sabe mi ntwa sika mi ni machine si bosom da mu ha etwa sika bosom no wo ye sunsun enti sunsun no no nanim kwan kro be fa so wo be ye sika ne de aya den e de amount na fa se sunsun mu sika e pa to nipa kumu ni madwuma e mo jasam ni madwuma kopeni pati kopeni papa ase bia ni madwuma me kita me license I kire se ma qualify wo Ghana ha wo se me yeden me ye madwuma salati ase che se enti wo waso ne madwuma pa no adwuma me ye pa ye sika sem no na me ba be kire mama mansan ahwe no na na ne fa eno na se ama me san na ni bra ba me ho wa asantima mu ha ama nipa bi mo dwen me ho o mo nte ase fi se enkote adurumrane ahahan hwe me uba say yes obi abu kwasea obi age usika adwane obi adada so do kwa brochira age usika obi abu kwasea de nyansa kwan age usika mesro family number no frame ne bra se sika na 10 trillion kra uba sayana me ne mabosom ye frɛ sika na nipa na bu kwasea no ye frɛ de amawo ipa chotie mi ye sika na nipa na bu kwasea age no uba me ne mabosom ye frɛ de amawo within 5 minutes e wa so ye ha me frɛ de sika no ma wa na wo call baby me kyerɛ wade a wo be na wa bo ho ban
said the bear problem behind instance so bonny behind den ensi we akire sika na nipa ni bu kwase ade ye no me bosom ye bekwa akodan nipa ne ka na ye ya gisika na fa ye na enim kwa ye befa so a ye be gisika na ye sunsum sem na sodium na hold your tail warriors ye what ya sama na e ka no comfort sayana me nam me se ba kam ho program we Tafu with TV de ye de be pa de wo boa what de comfort sayana e ka no o se obi de wo ka wo de bra na so na yesu na say 100 billion bra onu betua sika ne de amount sika ne ko fie na ye nkodan ka wo se kokoda na dwedwe wa ho me na gi usika wo se wo last me se medical ka kire mo me wie school me menda e chi kosi ada na mko na ase aso it was wo last so ho na usika no se wo se wudi a me pa cho Tafu with TV so e na ade hu nana nti wo se wo mam sika ni bi ni enfa nye party ti a kire no wato ne bo ase akoni pakro ho akodi sika na mawo na wo mpewe na apede etiefo ni ahwefo am wo hwe me you are not like this you are like what ti be seremo obia fa number no fanintem de odo wo kan fanintem ne bra na ho ne be ka kire no no onyi sika no na tena nana mami wonsam na wo kan na sa wasam enkrofo de ni paka wo wiase eti sa wasam wo ya wo kan ne de we die enu nti no chese nana enkomo ne doso ne yesi ade esan agro ye de na ade esan kontufo yes eti we na wo de aba no me hye aba asa aba wo nkyene biem na ya be no so ni asa aba no so ye abe pensen ne memu ye because we ne de sese no we bie ne ma so me ehu ne ma wo ye se ni pamfa wo telephone number no mo mfre ne ade na sa wo sam na wo kan ye ne de wo se ye hye de ye kase ye to so nana ewa hwe won say obi wo ho a wo ebi o wa brunchiri woni oba bi atena mfie bibira ya japade ene woni oba na wo obenya oba no benya sika kakra no wagya ba ema no ama ya gye na japade nyina de ama oba no ema wakana si abonten ba bi obeda kra eden fa number no frame ye 7 days ebi a wo abrochire wo pekrata unya fa number no frame ye 7 days ebi a wo nso so wo de enye pipa problem ebi a wo so unya adwuma enye ebi a waresem enkoye ebi a unya ba ne ntena ebi a unya ba ema ebi a wo de promise and fail fa number na ye 7 days me madwuma bia nanso na me de yo nana se na adwuma bia eye nanso no de nana me pa cho uma for boys me ye ho adwuma kase pa na for girls ye kase papa na scammers so me wotumi a me de ma scammers ma mo de ye adwuma eno no ba ye ka wa na me de be ma wa hye esa nana mami mpanyimfo se ansana sakati mpobi obetwara so na efiri dabresa hwe minim die ma bosom no mutumi ye nana wonyi ni se wote Tafu with TV so nti ne bia wo kan sem we mami madinka aka akire menye kwan ho bode na wo so utwam a waso obi awan me bi keke mitimi fie na me ye madwuma sabe midinka ne otumfo nso man kwan he ne tenae so many years me ne tena na mo 7 years papa ne nkyɛn na me tena saa abosom de kam ya me di firi ho menye sabe kwan nkyɛn bode na wo so ma utwam a waso ma hwan mi bi sawate ase minim nipa ni me firi machi konsuman kwan he ne ho bisa no ma bɛka masama kyerɛw masom sabe santen ne 17 good years mi wura wote kokɔ so menye nipa fon anase menye azan nipa enka mentimi metena TV so nkyerɛ ma kyerɛ kwan sabe wiase de obeye bia bebu ho atan ade a obedi de obedua no ene na betwa obi anu a wadua bɔde akotu mankan wo to bo boban a esan ba so ntina me se sɛ wo hwe ofo nsa na hwɛ wo de yo nana se sɛ wo hwe ofo nsa na wa hwɛ wo de nana akasa bebre ena mentuma di kan aka sɛ agro ye dem na ade esa akotufo nana mesro Tafu with TV so na ebia wo nkrofo bia waboa wo mo apɛ sɛ wo kyia wo mo ana wahwɛfo ne watiefo a wo pɛ sɛ wo kyia wo medase pa na ɛkyia wo ma akasa nye bebre edin kan no medin kan akyira Ghana mampanyin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ene ni MPP aban meda wo mase ene kwan pa ene anamompa mo aye o madwen se o mu tudi aboa akom se ama nsonson ya beda ye papafo ne ansaafo ne ntem Nana Addo Nyankopɔn hyira o ma onyansa ne adwen ne nimdie ne ahoɔden nkwa ahoɔden wom na fa bu Ghana man mese afa sa akwanya na so atia me wura wati kurure ne krawre ne bangoma so
otumfo se etu aba bio me fa sa akwanya we so na ma che no ndia me che na me bo me mu ase ene hwe me camera ni mu ma ena me se me se afa sa akwanya na so na ma se achia miura ba afo asabe kuje we so aba bio otumfo nsuma nkwa ahene me chia wo agya na ma chia wo ho kani na ma fo wa amanfo chia na duru ye na ye boa na da be hene nkonwa so afo fie mpanyimfo nyina me chia mo eye na afra otumfo chi na etufo hene me chia wo nyina ba afo kantankrachi na kwa kusu ahimfie mpanyimfo nyina me chia obi biara enye obi a ye mo amade nyina comfort san ya na me na maka me ho sese de ano kra ye se chenkane no sese ano den kra chenkane ne ba afo me chia obi mesre nyankopon ahoden di ma mesre otumfo ahoden otumfo nyankopon ahoden di ma nipa biara oje bre na wonya adaje etie comfort san ya na mano asema me di betu da me da obi biara ase me de me kasa no beba awie no mesre number ne gu no fa subscribe to the Tafu We Dey TV share comment we are subscribe to Sayana TV GH share comment bi biche wadwen fafa ho me yi wa no e bia wo so de no ye MP e bia wo ye ohene e bia gold shawasa ase so e bia obi adada wo se gold no wakotu o de asi wa bokrata 3 years 2 years ma me ne papa bia wo hwe me sere won kotu gold e ya Abisinia ena wa painting udi eso se ye gold bra na me nko ya adwuma pamfama ba bia gold no ye betima tu ameka ye ntimi nya ho hwe ameka enye gold bia na ye fa ebi wo ha ya abusu agina ye ni eye sa ameka no kra kiro mesra so onim se wo bokoro no asan ya na maso ye mensi ha so onim se wakoma munye fufu a emfa me number me mfre me so onim se woni tirimu fita ni akoma fita ni adoya emfa me number mpo mfre me mesra wo sa wa mfa kwan papa so na wunya osika emfre me frisa me madwuma me ye no me di nyankopon emra pepepe na me di ye madwuma fise wi ase de obeye bia bebu hu aten ejapade a me wo cars ni afie me wu aba pre no ye di besie me dimpa yese na hunya ye di da bebre ne pedi no bi di da kro kai den asere no ntimi de me ye madwuma ye no pepe yo comfort Sayana said ye was ye no em se nkrofo frefre ne dodo be bae ni nipa tenachi ebi nso so na efrefre no mo peso mo bante na the telephone ye dede Tafu We Dey TV musa no na achia wachia meso mechia bi na ne meso mechia ote kokoso o base wachia ti meso mechia obi na oka ye no comfort Sayana se waka no ho Tafu We Dey TV so yenso so yedwumade ne ya ka ye ho program eti waka no ho dia e Tafu We Dey TV so dia na chese ne na agita ti mesere mo fa telephone na nimu nsama ho kan yesi kwa aku ogem kokuo nso no anete otrofo ose ne dance ni wo chiri me dance ni obe me na ho pe onu ani nti mechia sweet mother ba kope Auntie Vero Germany aka Efiasa mechia mo me boyfriends hey and then am can say ya na nkrofo me boyfriends doso na no bacho ba ka ho na o me 100 eni aba nye izo na say me share 3 dey ye hwahwe na abo aye kan enti we da so ho fe kama na me dance enti winim say na na kan wunya nwale ya bia bosom ne ma me kwan se me nya nware ansa sa me so de miti o ma no ase eni na Tafu We Dey TV for e ma na mo hwe no ha no mo wa nyu na je o se wa frɛ me a wo pɛ me kwa me ho ye ne frɛ na wo ina na sa na yese wo so wale enya mesra mu abrochirefo no na ekwan da ho nya so me pacho wo besi me so ansa sa wo hwehwe na no ahu na Tafu We Dey TV me so me telephone number wo frɛ me akwan bia so me fa menya na ama no menya na ama enso ne numbers na odi atodwa no enne sa da ase eye da ya on sa be kana na mu pesa me kire wo se na to me boys ne so 101 because me boys no me 100 na ka 191 tete for na refo me da mu nyina ma sese mo nya bre abrochirefo de bia meka muni ho ayeni ho mo se madaage mo hwe YouTube na mo subscribe na mo share my ideas Ghana for wi ase afa na nyina mo nyina yedamase de mesra ne se mo fa na contact number na mo mfre no shalom